Awurade obo ye ho ban de ye ko ode ye ba adom nti ene yeti ase ene yaba wonim se yebetie onu mu asem se obedi ye kai ewo wonsem a ode ebre ye nyina ho na yemfi ya nkono na ya yinhira yeda wase ewo Yesu din mu amen Antony yo ene yebedi tu ye hofo na yenyina so akasa kire ye ho na me se yenyina ye pe Onyankopon ahenie mu akonti na ene ye kasa akra fa bia God's prescription ye kasa emuda ho prescription se bia minimum se yimudu do no ha se yakwara sa bia pen oko doctor ohwa ya na oma prescription form bi kata bi ne kura na watwere aduru aguso aduru no wakyere wo sadi bia sinom no ebra nom no ene vanse bia ebi kura no ansa na odidi ana didi ansa na wanom ana widi enom na anadwo beda na wanom nso de no prensa deko yese doctor no prescribe aduru adi amawo Onyankopon so ye ba ne nche ya ono so prescribe na duru ana so on so on prescription de maye na ebia ze batia se yiri na koyo se meka general rule Onyankopon so ewo no ankasa ni rules ho Onyankopon ewo ne mmara a wahese efa nipa ya abrabo ene ya asetena ho ye no nso Onyankopon ewo mmara o ye God of principle Onyankopon o de hyehyɛ ene ye n'adwuma ti ye nyina wo se Onyankopon e ba na nche ya o prescribe ana se Onyankopon ne prescription no de wa kyerɛ yɛn se yɛnyɛ si yɛyɛ a ene o kyie ebefi mu aba yɛyɛ a ena ayaresa ebefi mu aba na ena no de evanse bi anga ena yɛ part 1 di ye ma bɔ ne ma akre ebesu ne mu yɛ ma mo se ye guide mo na mo yɛmfa mo nkɔ ebia mu se firuwa esite egen kan ba yɛ bɔ ne nyina wiye ni mo yɛ ma no method ana formula itime abuwa mo yɛde kai se yɛ henya mo pa se mu a mididie se anya de yɛ pɛ ana Onyankopon pɛ ana Onyankopon akwan nko ana yɛn nso yɛ akwan nko yɛhie Onyankopon mu a yɛhie Onyankopon bambɔ yɛmbebre wɔ ha se ya yɛhie yaresa yɛmbebre ehie awo yɛmu bi pawariɛ yɛmu bi pakwantu yɛmu bi pɛ bambɔ ɛne bi ha yɛmu bi adwene di ɛka yɛn nko nanka de ha yɛ adwene nanka efiri yɛn so na yɛatena se a ɛma bibia ɛha yɛ adwene minimum se wiase yɛtimu ni yɛnya problem free ekobem se wade bɛba se ebi ai problem free wiase se ebi tuma tena sa se wo so a bibia ɛha yɛ na so no eduma bi a Onyankopon ɛyɛ nhyehyɛ ɛtoɔ ɛma yɛ na ɔkyerɛ yɛ abra bomu di yɛnyɛ na ayɛ a ebetimi aboa yɛ na ne na wɔ se mebe yɛ apply Onyankopon ni rules ɛde ba yɛ ne ankasa yɛ abra bomu de Onyankopon ɛhyehyɛ no wɔhyehyɛ de ama yɛ no na emu bi wɔ ha yɛ ba ne abɛhwehwɛ ɔn sɛ woka Onyankopon asɛm no yɛhwɛ biribi ɛwɔ Matthew 26 Matthew 26:41 menenka kakra ɛne quotation no yɛbɛkenkan nti na emu bi atwerɛ okofie a na wasa akenkan na timi aboa yɛkenkan Matthew 26:41 ɔse momampai ɔse monwɛn na momampaeɛ na mo ankɔ nsɔhwɛ mu mo pɛdeɛ na honam ɛyɛ mmerɛ watch and pray that you do not enter into temptation ase ɔse monwɛn na momampaeɛ na mo ankɔ nsɔhwɛ mu ise ɛnsɔyɛ deɛ wɔ hɔ yɛntumi nyi nsɔhwɛ mfiri hɔ ase wankasa
Momma na mo anko so hwemu mo ya no so is it prescription no say yempese be kon so hwemu anka se momma wanga se mo nko communion na mo anko so hwemu mo nko evangelism na mo anko so hwemu anka ne saa wo ni mo mpaye ndi afa ne nti se enso na ebi wo ho na yempese be komodi a higher prevention anyamra yakomu ye wo mra wakobibi mu na wo free mo nso ni wusu ho makom ekwan be na me fa so me free so yemu me mbese me kon so yemu ade be na yasa me ye me ma na man kon so yemu ana inko communion na man kon so yemu ana se me nya de be me ntia me tight na man kon so yemu ana da bi ni mo o se bompaye na wan kon so yemu ti ya nya mo pon ni prescription wa peso amaye ni akwan sa ha se no akwan se o bo ho bai ti anyasa emra oha no aba na wo kire de nsa wo ye obefiri mu ni mo unkom to enter na wo nka se ye mompa na nso ye no so emfiri ho ni mo se ye nkomu na wo se ye nwe ye mompa ye me bobbo ne ma bebrenu wa so na wi a na fi emubu wa ni yakopunu mu na timi aboa ye enti se ye mbese ye be kon so ye mu a mu nyina ede be na wo se ye I was saying communion I was saying evangelism I was saying totom I was saying evangelism be any a piece of isiemu ana ni mo o se yen de be ye mompaye ye wen ye mompaye ni yankum ti ye play rules no ti nkwa yesa makwa so na me ko nso yemu ma kia me tired na me ko nso yemu no ti ye nse no nso nti prescription doctor na prescribe ma awo no o kire wo se aduro no mtan be didi ansa na wono wana ana no ansa na wodidi wokoda ansa na wono wana ana de me na so wo ye ni nyina no ye he no so ye hwe me be se me abọ ne ma be me bo ebi so be pa me bo hodi a me be enta me ansa na ye part 1 no se oni nya ngo pa se mo nso a yen kenkan nya ngo pa se no ewo Luke chapter 6:31 na hono nso eya dia ehia me para ne nya me bo a eno me ko bunu na nso na ebia enye ne yen nka ho bi se Christopher hono eta etomusni pa Luke 6:31 or say 6:31 Luke 6:38 mama ena wa mamo sukuru wa pa wa miamia so wa woso ama wa woso na abusuo ena de begunu amamo na sukuru wa mudi susuo no enwa na wode besusu amamo biru. Praise the Lord. Asa yeso oka mama ena wa mamo monko communion ana yawopo amamo ana monko evangelism anya me mamo mo mpaye anya wopo mamo ana mo ya no so rules nda ho yakọ sọrẹ medimensira ewadi islamio bi ko ato ma medimensira woti de ba bona kan mo ma no wa mawo apesra banyasa me bompa no wa mawo ti betimi abompa for 1000 years yanza nda he just ya play rules no mo ma no wa mawo mo ma na mawo nyasa mo ko communion no wa mawo mo ko evangelism no wa mawo no wan kana sa o mo nya no so and also nkyerese bia obompa ya nye empire mo wodi eye koduro ebia wodi eye mumma ene wa mamo ye bofo de ye nipa no eyi sika de manya ngopon a onyangopon so e de error plan no so wo wuni ya no mo na wo wuni ayamia na wo ma wuni a nyangopon ma wo e bebeka rules ndi amata na sense ye ma se ye fi se de ye wo no nsa yeni aye didi yewo ni asa akunya mpo ni so awade me sro awade bie kwato me ka amra ye pesika sembi afinya mpo na ye ma monko evangelism no ba mamo monko communion wa mon sabeka nyame mamo ai eno nse evangelism awale di ho communion wale di ho monto aye ye nyoma nya mpo monto do no ba mamo inti ehia sika bi fi nyango pon nche ana ehia de fi nyango pon nche a ni etodom
yentu do yi me nyame mama ya da bi munya comment nyankopon de mama mo give you no na so ye fasten but ye give biblical rules me apply rules no give the won bottom mo no fama nyankopon yibi ma nyankopon se ye ko bible mo e ngofo bi a won ne de won mo bi ma nyankopon wa nyankopon se won mo na mu ena mpa ye no mo bo ye nko a ye ni bompa ye na sama me mo nyasa manager nyasa bi a manager mpa ye bo anasa bompa ye nto bompa ya se na akoye obi a wa sonda mo amedimi nsira odini nsira mpa ye medimi nsira medimi sika ewade mi sika me sika rules no hasa mi nye ti moko sorry ye fellowship eni nkofo e fellowship a nyankopon ma ya ne ana e ko komini o ma ya ne ana e ko dance di o ma ya ne ana si ya bompa ya o ma ya ne ana e ya comment ni o ma ya ne ana ni mo o ye den ya o ma ti ya ma ene me ko so ahiya ye da bia ho tse ne me fom saa nada ne ye bompa ye ene ruade madwuma sam ruade bua ruade bie kwa to me ruade bie kwa to me na de ye tia ne ye tie because we don't give me ampa de se ti ya no so mo fa mo enyi e me ba so nti na lega se we e general rules e prescription na mo pon na ya ba ne nche no a prescribe ma ye nti ye fo ne pepe pa ani mo nyama se mimi nie ti nyama bre na mo pa se mu a o se o me nya mo pa se mo kwa mo nyama mo se mo wa tight mo asem tight site de senka quotation wo Malaki chapter mo nyina obi chapter 1 Malaki chapter 3 and say so uka free 7 to 12 kakosi Malaki chapter 3 7 to 12 on se no o church mo se Israel for ni mo jana ma bra so mo phone no ene won church mo aso mbuza de ba ne afo mo fa ene o kika se enye tight ho mo mfa ndu turu mra me na mo ma aduane entra ni fie se mi mie osoro empoma na me nhira mo ana mo mfa yo so me hwe o se mo ma aduane entra hwan fie u fie ana se de entra u fie o bi osoro influence no hira nti ye kipu ye de ne ya ma no tra ye fie ya ma no tra ye botom se mo di se kam eba me fie na mo de me dia bramia mo na se me so me nya mo de ma mo ana rules no ti rules ye fa rules nya duma bari ye person ya mo po sira ye e bari sira ye e bari bi kwa to ma ye e bari ye huma bro ye wo bompa ya no anya duma ye bo bompa ya no se rules na da nya mo po de ato no ti ya mfa so nko ade a anya duma empabo etimi ade ye ne ma bebre na ya ka kire mo se o se mu hu amane amane mo mpa ya ni party ni ade se de emu ode etimi ya ne ma nyina sa na ka he etimi ma bebre no wanka se ne ma nyina se prayer e bibia no o se etimi ene ma mpa bo ye na edoso na so mpa bo ye ne ma nyina na mpa bo ye ti du me bia ni a prayer rules no na ye ho etimi atoye na se ya wo ni munyam enti se ya mediane tre ya wo fie ni ma o se mo fa wo so le ha se me mie mo fa ya so so le ha ba wadi bi promo ye what da na wo kan mo fa wo so le ha se me mie wo so mpa e ma mo ana na me odidi fo de wo se mu nyuma no wo se mo nsa no ade no nie wade me mamu ana wadi bramu wadi da wo se ya de ya sama no ma wadi ya sama no ma ya ton fo mo nsa ya sama no ma ya se de ompa mi yiye de wo se madwuma na no ano rules no so ho na rules no e di ato nche mari ya se na ngopon o ma se amo nsa nyuma ma e be yi ana mo me hanon so Christians e kwa no wa ma ye nyama bebre ho a ya fane se Onyankopon eye wodo empabo eye akomchini eye mari bia e wode ese ye na ye bombo so na wi ani etu ho papa yi pa umampa ye na wa mama mu nyina ya na mbesa mo jisu yi umampa ye na wa mama mo nya komchini na wa mama umampa ye na mo ankofa ye nso mu umampa ye na enso ya afiri ho ana ti enso ya de amfiri ho ti temptation ya amfiri ho
na mom wo na abɔ mpaye na ade na wo ho no wo wankom ade ne wo ho na wo bɔ mpaye ase Nyankopɔn sɛ da be ya ade no wo nkomu na mo Nyankopɔn nyi ade no mfiri ho ti bɔ mpaye ase Nyankopɔn nyi temptation bi mfiri ho zo ano nso kra no ɛno nso ya asɛm nti yɛ no nso afɛ bi me bi a wo ho se o ka Bible yɛ nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ answer so aye 1 Corinthians 6:18 1 Corinthians 6:18 ni ehwa de na timi aboae na we de 6:18 o se munyani adwamammo boni bi anipa ye eni nipadua mu na de obodwama ne de oye wono ani padua bone munyani adwamammo o se nyina yanya na bai free run away so ye munyani adwamammo ye gane adwamammo on ka se munsie adwamammo we are powerful munyani ontumi nyamo pe wana akire wo ahase nya mema ho asem no waka general oba wo ye be mo oba oba mo gane adwamammo wo se munyani enti ye be gane wu na menhwe on ka se mo mpaye no mo o se munyani ti ye wodi ye be gane ye mebu ani ye gane wo mo se ebi ye gane no ebe kyene ma mebredie dan so mo se emra Potiphar ye person ni Jesus food ana o gane wantena wanga se me ye powerful pay my baba bradi ye me bompa se unyuma no o gane ye munyane abama wana na kwese de mo na branche na wo be se mo ware no mo kwese de mo amudi nkomo no ano ne wantena siye na mujaja mo ho no ano mo ni mu na mo ho so no na adi aye mo munyane ti wo gane adena nkasa no aye bibia se entina Bible na kan wasa na say ni tietie mu ana say gane adwamammo gane na bi wona wo ya branch na wota afa na wo sa say no e ma ba omo nsa ndreso dresi ya emfa ho wo gane adwamammo wo gane overcome temptation wo gane wo na wo nhwa obi se me ntie na mate hallelujah say one person mate kora Bible say sisi waso no wante du na bi ansem wa wo sisi waso no wante na adena de amfiri ho de bi wo wa wontimi nsia no da ne mo na so si waso na adena anwura wa so bibi wo wa sa na ase ye ende se a plus a rules no de ya so mbiye de ene ye ntama amake ti ya Christopher woni hu ne sa ne ya ne adwamammo ne adwamammo eno so ye gane no ewo ho ka che lot no say lot munya ne mo kire ankwa okanya wo pa samo Genesis 19 tama bofo no mu free ade no okache no say munya ne escape for your life munya ne anye mo kire ankwa munya ne anya samo mompa anye mo kire ankwa mompa ye munye mo kire ankwa na fo no mu gina ho mompa ya me kan ye ho oya mu pa wo tubi wona kan sa akire wo en kan ba bo fanto so akra wo se ewo Matthew chapter 24:16 ye hade enti ye hanya Nyankopɔn pray ni rules na fa yetimi aboa ye tene ma bebre ho a ye na ye begane ye twi ye ho ye kata ye ani ti ho firi pa no ho ni pa bi a wonya twi ho firi ho na wo twi ho firi ho ho a wase Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn so be ono ne de nso ama wo o ka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ 24:16 Matthew o se Matthew 24:16 again kan ho o se eno na won a wo dwudi a enwane nko be poso na o ka sese mu wachi wade e bo man se odifo no na e kan no a se ira nko bia wono a je o ken kan na manenti ase eno na wo mo dwudi a enwane nko be poso se wo se asojafo asa twa duli salam kro hu sia wo se ame o mo ye soja ntade na fo mo sa no kro nu a bebi kasie bi besi de odifo no kan na e bam munyane o ha na fe na mo ko yakọ nche munyane enko bi mo dwudi a munyane ko so ha wa mo direction ba na se so no so mo pom tire di mo dia anya sa afeina wo mo ko bom paye munyane ko nche ena jiwfo no ko ya mu ekunkum wo mo ama emoja hwie gu ya ade oni wode wo mo makwa se mo kura na ebi si da ko ekunkum wo mo kura Israel fo ni se ekunkum wo mo paye
Titus said a coin to know about you, Roman for you, or Yasankatua. I didn't say, obviously, I'm a wafa. The Wapa home. I didn't know you can. Then you're vampire and bet here. Whom you're vampire. Whom you're so fair and young party. I say, would call all things are possible. Would call all things are possible. Near vampire to our woman. Now, we for you because prescription of one fully prepared. Yeah, the end got that. The other was so lengthy and feel so dive is a formula. Dear, what I can show them my and here you so. And he said, on promoted the more. Dear, also also Mukane. And the woman I can, yeah, Katayani, yeah, my tree and what's in the home. Yeah, my see also. And the woman also a vampire. Maybe one year vampire in a basso. And maybe one was say a vampire. Empire we also dia empire sem na comes na samakura bia what the say and say rules so ya apply na fa yesi ya masu nya no a ya be kane ma be beru abum ya no so ti o se o ka Jeremiah 51:6 ya so munya ni fi bebe munya nkwa sa na wadi asama kan ye klere yenga woni ha de Sana badia sama kanti na me bo ameka Ghana ho asam pa Ghana no ene na de me mbobon so ho asam do so pa ti yegen kai Jeremiah 51:6 ya ne he de odifo no so e kan ye na fi ntimi MY e wo ya brabo ho 51:6 o se mo ya ne fi baba mu na mo mama mo kra enfi mo mfi na mo nwere na mo anwere wo mo yo no mu na bade awe to ebra enie otua ne bayefo so ka mo nya ne mfi wo nke mo mfi wo mo me ma mo mfi wo mo na mo anya wo ne ya boni ni mo anya ne ha wo ni bi na bu wo ngotena o se mo nya ne mfi baba mo mfi wo nko na aduru mra bade ebe twa wo mo aso enso mani mfi so de mo adwane akọ the moon long as I want more fun. Na mo ya tell for na mo na mo suaru ade mo ya wotifo mo bom panya mo bobatie dia oti empire bono dia oti akomche no dia obuoni pa no wa kire okwaya faso esi ya mfaso ya Christopher wo nyame wa ya fa ya mo pa wotumi ya anointed ya nyame pa asra ya ngo esu nyame pa asama wa ya nchai dia be stop on ya bia eba ya wotumi wo se munyane na munyane sani Yesu ka kire na su afo no so mo you very careful na emusu bi baba o man ni mu na so mu sa de we pa munyane after Christopher ya powerful o ka Bible no a Christopher dwane ya o ya say wo bi ya mo se Jerusalem ko no na awu se amifo no mo twa ko no hia e ko yin sanke wa se mo na asojafo bi nam ha mo no ma ko ha say ne ma ko bi nam ha say ne afa mi ansa enai enuma nsia afa ri ade ne ya ka bia ne ya ka kire mo sa mo hu sa pa munyane na fo mo sa bi ba e bia so de wo mo hantan wo mo dwe na me wa ya fa ya bukumo na mo pon na ma kwa me ya sel because one fala sama anya dwuma hallelujah ni mo wasi ya dia bai kane wo kane sana wadi asama kan o kan yan pa asama no youthful last Timothy 2 Timothy 2:22 na he de wadi asama eka na mo ne ma me ni wo ha me be ka na timi aboa na e wo ya de sua mu again kan yan pa asama 2 Timothy chapter 2:22 afa etimi aboa o se twane mlanti bre mu akono ne di tene didie ene odo ni asomdue ati o se useful laughs mlanti bre mu we ya amosi so na branch ya Timothy ka che Paul ka che Timothy we ya branch ya twane mlanti bre mu akono ni ma bi osi so na we ya branch na age unya be 20 say ko 30 sinu a ni ma bre wa hwe ne ya e be ya branch wo si so so jani samra no ho ti na bire no samra no na so ka ho hia ti ase o ka se won yare no o ka so won paya na bom na ti bire mu akono so mpaye bo ho mpaye mra no jane
enkotena ma bi ya kan se hunu enfoni ko bi bia ni se wo because wo ya muja mo no wo ode wo sisi wo so wo do ani hwe ne ma ba twa nyina kombone so tin nsem bi twa wo sisi wa so de wo pen kwa no sisi na so katawali na hunu katawali na hunu ye twamo katawali sala wadi asama katawali nkata me ya powerful gimi nkata na ni na de atowali no wawu anka na abra wa se ye dia na abra ya ase ese fi se ye powerful na me wa ya afa ina mo po kan ye ho ti de pe bia ba ye Christopher ye didifo e bom pa ya mo po ba tie man ti be mo akono ne ye te ho ko mo bia no obi bia no e go fa ne ma bia bra ani pa na na se dan mo no mo ne nko amo se dan mo bia ni wono a wonye wuni na wonye obi bia na bia wo pesa na wari amo se dan mo ne ma na wo visa beba komona mudidi dia no komona mudidi dia no e promote ne ma bi oba mo hunu kene jamra man ti be mo akono gane wo ko ga nyame ba samede nyame ka hwe nyame po ni nyuma bebrebe no na o ka ba bo so ni nkwase afo wa koma pa hallelujah ti Paul say ye nyane ni mo nya se en communion na se en evangelism me ngala evangelism no me ka wo asem me mo anya wa obekba evangelism so wo gamai obo because rules no apply obo ya come to me ni pa ada wo ya come to no ba dai me ni pa bi pa oye me be mo di ama empire na je no onu a ya come to pa ya si ya ni abra ya bo mpa no so bobi waka hu ya ona Kristo ni onu so bo mpa ya ni bi e so eda no sa da no a onu ba dai hallelujah na ya debia ya na wura ko na e ka na ba mi ansa mi so ye ho ene ma akoma akoma mi ni bia esisi ya mi so no sika ho bi ono wa ye say waye ade akomtena mo ano wanyane jene de mo jene odo here fasting wala kan so here fasting ganya wo say here fasting ya no po so jane sana ba mo kan chilo sana press ko ma wo jene praise the Lord we are very very careful and they say ya play who so dia ya play who so dia abade so apply oro le fam dia to so mo nyane ga mo ka ba mo no so mo nyane bo so som second First Timothy chapter 6 yen nka wona ria de o 6:11 yen nka wa o se na wunya mo poni pade e gane yenom de tin ya chi o ka Bible no o se munyane abosonsom ya mesa eno wo John woman na me engosi e be ka che mo se munyane abosonsom munyana wo se munyana bae munyane abosonsom munyane he be gane abosonsom wo abosonsom ni na he be gane yes I powerful di munyane bosom no en fa ngo sem o ga se munyane bosom o ga se munyane bosom munyane na bosom quotation ni ba se ni sa quotation no hallelujah mungen ka akora sa God kan o se man kuma munyane munyi mu mfa bosonsom munyana mon kan engosi no ye be hede amamoneti mi abom ti ye be gane abosonsom munyina ye be gane abosonsom nti Bible say munyane abosonsom ye nyina ye nka munyane abosonsom so ro okaya sa twinu ya nyina sa kwa ro ka First John 5:21 mun twen to everybody say First John 5:21 and the ebe dwane and the only member ho ya I want say apply rules no ya apply rules no na nyawo pon so abo edu me bi dia o ka Bible no James chapter 4:7 James chapter 4:7 you ready James kan here resist the devil 4:7 was it in o ka nyawo pon so no James 4:7 enti monfa mo ho se nyawo paase munsi bonsam kwai no bedwane afi mo nchai o se mo nyane ba munsi bonsam kwai mu nyane bonsam ani akufo yeso bonsam ye dwane yeso ba yi no o se munsi bonsam kwai I don't ga se mo nyane fight afele ya fight na o se come on slap him o ka stop wala munsi bonsam kwai
Run for your life. Run. Then I was saying, no, resist. I didn't even money. Praise the Lord. Oh, the Bible come. Or say money on some quite. No, Obayada money na. And the Sunday you see the quiet. You see the quiet over, you see the quiet on what you did. You see the summer quiet. Somebody already someone. To this year for your social about your social bay. To show how many and I sort of a more about some folk who change and look on. Your papa year will be a credit or body and look on us any party any deal with Bokuramano. And who are any chat? Who are any chat? No. Was someone summer cry, Moon in a quiet. The big gun from one child was sitting a silly crown quantity or big gunner. Hallelujah. Or some Munya to your silly quiet to up a quiet. Jaffe de one by ni wakwa another make us the American you find Marco. And the wakwa brewa san ekwan bi da ho ko ade a na bon sama fa so no oba. You must see the quiet, come on. No fight. I didn't find money. Sesi ya mpo no sesi ya ho. Ye be fa akoma ani atwini na no money dia se am pa so amrase. Tietia bonz watamfo no ho de so bibia ntimani ya hwe. Ba bi ehu ye ehu. Obi ke duo se wa yenso bisa wale kan ye ho mamu nsana wale asama kana usuo kristo ni usuo koda na usuo se be yi be no abon samfo ho ndi usuo no mu nsimo nsam kana me ni afre mo nchai mo fa gidie ka bible no 1 Peter 5:8 mo fa gidie ensi no kwai goda ni afre mo nchai sana wale asama kan Munina anti ibigane bonsam na munina mugane bonsam ikane bonsam na bia ni isuro ifia ba ifo na yame ifia ba ifo tifio nso kwaro so na bia na ha de lekende a so mi nkodi omani ani so yema na bi se na mpo na to akoma so me ya o de menni ne mo na bia asade nso bompa ya gu bompa ya ngopon wafa so niama niama tufa ya so no e wari kan ya ho amen ti e pasa ni nya hote nya ndi ni e so ya plus I rule so nyina e wari so bo ya fa ko kan ba bo no will come close to God and he will come close to you mo menya ngopon no ya pon so ba ya wo kan ba bo no for James chapter 4 verse 8 yegen kan ya no mo menya ngopon wo beba mo o se mo nya na ba mo nyina ye menhwan ye menhwan sofo ye menhwan difo ye menhwan onyankopon nyankopon do no na sam na ba ye ncha ye be ye ti na sam ni ye ti na sam ni ye be ruade no so pa ye eni do no ye be ruade ni ye nya ni mo nyam wo se mo be na me so be mo de ene ma me no de emma ye ni nyankopon tamatwe ye mumuyo de emma ya ni ye nyankopon tamatwe nyina ye niema bia nya ba ya kwa mu sa niema anya ba ya ga fi ya kwa mu a ni ye come closer to God ni nyankopon so ye come closer to us no oba ye nchai ni ye so ye kwa ni nchai tina fa ayankofa na ye kase mo me nyankopon na oba pa mo. Praise the Lord. Kutesi mo huna na ay sai mu nyina don ba ko John James 4 say mo kire we bi an kama kenka ho mo me onyankopon no baba mo ti wo se ya be nyankopon wa ya de tene ya de yamsuro na e be no awade se na wo se ade be na branch ya ade betene na kwa ho this was when I was said there was some see said they were de wo dala tene nyina no na do no ya kwa ho atie no na ya be awade mo me nyankopon enya oyeresam we anya de enya ma de tutu yansa and then be clear for be not Daniel Boson for lazy Christians or I didn't say the attendance and one to Mompire. Woe unto them at home any public, but blue year say papa. I didn't name the Aguya say Bans and then the Banson and ya polishing on Banson and ya polishing on and one and some style. And I come for I come say I'm sorry. I come for praise the Lord. When a Christian you know also walk over. Ben Yamupo, Mama Paya.
mo konso ye mo mpaye awuyenyi mo mpaye ye wo mena ye mpaye ene wo mena bo mpaye ye wo mena ye beji mpaye ene wo mena nso ye bo mpaye ni nyina e mo ekristosumu ene na kristofo ba ko ne hu hia ye bio nam saa enam Bible se mo menya wo pon pe Awurade ko e fa so pe Awurade ne se emra ye bre ho ase Yesu ye no sem ene kristofo isi mu ye ya komtene ye ti ye mu fi bole ho ni ye twe ho ni ye twe ho ni ye be ko Nyankopon ye Nyankopon ye konkon Nyankopon ye ho tini eni mi fa bole me Awurade ko se de ma ye le Nyankopon tam twe no aye bole hallelujah mo me Nyankopon na obebe mo Yang kan Nyankopon asem no so ewo first Samuel and chana me bala wiye first Samuel 2:30 those who anami awo ana sana wade kan those who anami awo ana omo mutimi ni na mesome di omo ni ubu mi ya me bu sana wade kan egen kan woni hwa de ewo edonso na ena de di bi moni First Samuel 2:30. O say, enti Awurade Israel Nyankopon asem wo kan enie me kan ya mpa se wo fie ene waja fie enante manim daa nanso afi de se Awurade asi nie empa na me koraa wona odi mini no me di woni no no oguma nim tia na baba ho ahohora simple eno amano ubu ya me sumi bu sale wade ka kire Israel fo no me kan sa oni waja fie de asofo no se na me yemo na fie de me gyan kora me se me gyan wa wodi obu no me sumi de obu ma wa wo mfere me sumi mfere na me nim guase ya to simple wa wiye ndi ye bunya mo po na no so de ni di amaye wo mu no so mu eno amano ye ne wode ma se si ye mu ya mo po no so ye de bai ono so mu ye wo mu no so mu amen. Hey, as a former one say, yes, say, Nyankopon so who bu no so ye dem bay. Ono so bu. Na woni obu obi ama no so bu. Ewi ase kwa sana ngofo ebenu aka me mu ameso mu. Ubu ya meso bu. Mu mfa manya ya meso mfa onya hwe. Nyankopon sa Nyankopon so ka. O se ye mu no so mu ye. Simple. Do o se wodi ani die mame, se me Nyankopon. Na obra ho asema me a. Me so bra me ho ase ama wo. Mesma se wani monyam ene ya mfa ni dia mawurade a ne ya yase ya mfa obu a mawurade a wono so mfa obu on so mayen na se na me musu frɛ na se na me frɛ mo amo anye so no mo so mafrɛ me so me nye so mo me anya very careful nti e wosin enti Bible mo no ye nka Bible no ye hwe rules ya me bo aye be so me bi e fa se bi obi aka Bible no a muntumi you cannot and ye be he maybe one so you can bibi was muntimi ni na ebe ya ngo bi wo fura ontimi sin yango pan ni mu was muntimi mfa masafa entomo tenten so muntimi ne say muntimi sin yango pan na mama muntimi you cannot ebi me so say you can ti yango pan say you can yes say I can't when God say you can you say yes I can yango pan say muntimi a mintimi so yango pan kan yango when God says you can say I can say you can't. God say you cannot. God say you can. Very good. Hallelujah. God say you can do. Yes. God says I can do. So I can do. No. What mean? I cannot. God only on a boy. We are saying. To me, I plan rules. No, they say no. Me I plan rules. No. I just say maybe no. Yeah, doctor for the kwani efisi na ngofo betimi ya ye. Nyama be nya ye. Ya be say ngofo so ntimi ye. Ya limit na ngofo ne power no. Because doctor ntimi ye. When the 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 doctor ntimi ye. And you say doctor ntimi ye ndi you see ngofo ne say doctor so ntimi ye. Who told you when I can say achira wo? Who told you? Praise the Lord. Praise him. Hallelujah. I'm not going to be able to pass. I said, never be we are somebody else. I said, never be a doctor's into me. And if you say, I mean to me,
ndi na minti minye imu we de doctor yade we de doctor yade ti doctor for kura se sa yade we de wunya eno ano no di eno ano no se ya mo se ontumi dia na ano na Awurade asem ba me nkyɛ na me ka ɛho asem akyerɛ na me na ofuru bi na me na ɛno mbi kura ɛbɔ ho mpaye sɛ ɔmo mpaye na deɛ ɛwɔ na nimu nie kwa anadwo no kura me na kura sɛ ye na me ka kyerɛ ne sɛ nso na ɛba wɔ so no sɛ Nyankopɔn ɛna de ba wɔ so deɛ a obi ntime mmoa wo bimo sɛ bɔnsa na ɛba ɛha wo deɛ a ne gane ko Nyankopɔn nkyɛe sɛ honam na ɛsiesie saa deɛ na ama wo honam na ɛsiesie deɛ ama wo deɛ wo ni problem sɛ bɔnsa na ɛtaataa wo ne wo ni problem onya gane ko ne mo sɛ sɛ Nyankopɔn na ɛha wo deɛ a wo ko bi ɛyɛ yie na nso ha wo yɛ ɛba wo so na ɛnyɛ Israel Nyankopɔn a ne mo yɛ bɔnsa mo nti wo mmoa. Praise the Lord. Nti edume bi dia ne de sɛ ni da so ho ma yɛ sɛ Nyankopɔn sɛ na ne yɛ didi a ho nkyɛ ne yɛ korɔ ini ba bia ba korɔ Nyankopɔn na wɔne wudie wo kɔ hwan ho na ma abonsamfo na tata yɛ di a ɛna so na sɛ yɛ ba Awurade ho dwane kɔ Awurade wɔn ntara akɔto yɛ dwane kɔto Awurade sɛ Awurade mi nie o maba Awurade mi nie. Praise the Lord. Ɛni Kristofoɔ mo mi ɛsi Nyankopɔn ni mo nyam yam mo bɔde ɛna deɛ me ba na wiyɛ na me wɔn sɛ bebre no aka rules no yanka ka yɛ ho ne yɛmfa ma na wiyɛ mo ma mpa yɛ ne wa mamɔ ti yɛ bɛyɛ ne wa ma yɛ ɛdi efi na kɔ wo ma spade Nyankopɔn so ma wo ti me gye me nsa nko anya enough me bɔ mpa yɛ hey Holy Ghost fire Holy Ghost so wɔn sɛ wɔtena wo nsa so no usika sam no ɛna jiwadeɛ ɛna jiwadeɛ ampa but na wɔyɛ bibi nso anso give answer na wɔyɛ wo give dia Onyankopɔn so no nso ɛbɛma wo na ma wo ne wɔtena wo deɛ wo so wɔmfa ama ne principles no wɔamfolo ɔpɛ sɛ Nyankopɔn no wɔ so yɛ God of principle Onyankopɔn no wɔn odi ne so Onyankopɔn nka ɛyɛ mmara a ngodi mmara so ɔka nsɛm a onyinani deɛ ɔka ayɛ no no wɔhwɛ sɛ yɛyɛ ana ɛne sɛ yɛdi ne hyɛ so a no nso ɛdi ne hyɛ so na yɛyɛ hyɛ no ɔsi wɔ ne yɛ so deɛ a ɛno ano no ti milion na Kristofoɔ sɛ yɛsi yɛba fɔdeɛ abɔ Nyame adwuma na anaasɛ woyɛ papa bi a yɛde bi ɛgidi nkoade a na ne mɛkɔ details ne nɛ yɛ na nhyira ɛwɔ mu no wɔsɛ ɔma mu ɛwɔ nhyira hyɛ deɛ yi ne saa na wɔde kaeɛ wɔsɛ mpaebɔ mu wɔ nhyira wanka ne saa sɛ mpaebɔ mu wɔ nhyira mpaebɔ mu wɔ nhyira papa ntimi mpaeɛ deɛ ɔba mpaeɛ wia no mpaeɛ wɔ deɛ bɛtumi ayɛ mpaeɛ ɛwɔ deɛ bɛtumi ayɛ ɔma mu wɔ nhyira sɛ deɛ bɛn ɔnka sɛ wɔgye ne nhyira o ne mu ɔma nteɛ give no ma si yɛ ma yɛyi yɛ bɔtɔ mpaa na Kristofoɔ si yɛ ma ne yɛti mu anyɛ mmerɛ na bɔsɔm na so Nyankopɔn hyira wo na wokɔgye wakatua pɛ na wate Nyankopɔn de atoɔ wode animonyam ma Awurade mede ansa na wɔstate aspɛne wo deɛ ne ma wɔbɛspɛne yɛ deɛ no awie ansa ne yɛdedi akɔ Nyankopɔn deɛ ne yɛafa Nyankopɔn deɛ ne yɛde ɛyɛ adeɛ ne yɛsa akɔ sɛ Nyankopɔn nkyɛ wo sɛ Nyankopɔn wei Awurade boa mi o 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 ne awaya Awurade ana na yɛ akɔmhyɛ na wɔntie akɔmhyɛ yɛ yɛ bi yɛ akɔmhyɛ na bi Awurade nkosi da bai kai bibi hallelujah yɛ bɛ sɔre obi ani hu yi yɛ bɛ sɔre obi ani hu yi mo ko communion na mo an konso him mo ko evangelism na mo an konso him mo nso do na mo an konso him mo bi yare a wo se wonya de mo mfrɛ sa fompani fuo prescription no mo mo so mpaye na wade be samo yare so wade kan prescribe ti wade na kwaye a ye foso a enema bi si enema ni mama ye munya ni adwamama enkoje ema obi amfa oyi bi ansasraw gene sa ne ma no aya boso nsam na Onyankopɔn ba bie kwaye to ama mo awo mu awade mu ni nyinaa ho hyehyɛ yi ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu ya plan papa Nyankopɔn ba hyɛ ne ho ni mu nyam oh yes si ya plan pa na ya gina Nyankopɔn di sɛ ɛwade mi jiwdia
and you never pray my Empire, Akasia pa empire, I am sorry. Dear call, Simon, I think I will pass him. Mama and a one more. Everybody at temper. You come on, Payansa. Any Munyan and see, I can see, and my what you say the beer. And there was someone by and child. Says we are mobile, and any man found his Juma. Now we are no power, I will say Juma. What is a person will be a quarter of Mayania? I watch the quiet Bafaswa, a crumb be a Maya. We say, I want the empire to me, I want the Omat to me, I want the yet organic and eat me. You know what is said here too, and it means what Padia, a piano, so many grams from my head, was some I tell you, sir. It was the man once and power catch, and that was it. It was it. We used to do, amen.